Chirefo ndodo be se empim ensia wo kotwere nso ha. Aban na se chirefo efeli wo mo de from National Teaching Council fo. Efeli wo mo no. Eno na enka ne so afọ bakwa no wadi so bia wo NDC aban mo se aban ne pekwan bi so agisika fra chechefo ho. NPP amanyoku atwatwafo wo ahafo mpatam ho de atodwa se ewo mu se Ghana ekọ IMF den so aban no wo bo adwuma pa. Ene pani ko he na nabosumedwam areho asefem asia bopre se bia mfiri dwam ho. Ntati abakura no mo nhada ni dwam nipa kuma bi na dwadie no san na sitie ye ko ho de etuam no ye de bebrew afoforo bi tuamu bi ene ye de ma se no miensa bremu kase ye boye Facebook ni din eye Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM obaso anu wa kire wadwen na videos ne de ani soso nti bo hwebia na waso mu duro mu midin ede akuanya ko abro no mawie me ne ochiami kwasi nimo afei yensha kase bono ase na wodi achi we Facebook ne so a bo Sompa FM na yenkoye nimu em abemu abia yesusu se owo adwumukaya de na wodi achi ahwe no wo Facebook ne so 98.9 FM Sompa 98.9 FM Odumasi ye wo Sunyani West menzini mu wo ebono mantem haya na asami esi ye nya akire Wudu Odumasi aba bia se oheman anaso ohene ne ahemfie mpanifo ne adehyibusuani bi afiri mu am ye kwakora de hye no amu no saa ba mu wayi ena abetodwa se ode aba no ho safohene so wo adwumukaya de enti wabwa wura ba bia ahemfo musiye wo no ena wo tutututu amu no na assembly member ewo kireme electoral area yorura Samuel Odonkom wode na napoku piesie edi nkomo ewo nsem sisi so no wo sei saa ba mu ayi no odumase krom ho kireme electoral area ho de wo mu nyina nim ne se na dwemu eka no na nso so adwumukaya de no wo mu hunu ne se na wo dodo ahemfo musiye ne nchen ho enti no wo madwen ye ne sen ebia ade na ate afri nani so ena nananom abone pa so won kodo ho ne ho afu na ebia je wo mama ne kwanse kakra de atonsuanom afi wo do ye ya de achi ya okra pickers na dwere wo mkoya watuwa ma amuni bi kura daka wo damu no utumi de wani hu sen adaka na esi ho no ena apie na assembly member echire mu sei I'm saying run for the 67 let me nya call say afusio abranche bi ha obubu nana matuno de we osi bubu no abo maje no wonti aseso enti we assemblyman ti mi mra na me he tu mutu call na me koduru ho no kura nyam ni na wadi juma pa wa ya juma ho yi na no kazo za kwa so na minimum no branche no decide juma no oba che me letter area fear meeting ufri no bia metia no ko bia branche no sote na me ko no bubu nano be miensa na nai adole ba ko je kurana abaka kristo ko na hu se abaka si enti e ma e nam so apamo afiri ho na oyare na juru mo kan kakra na busia fo de ko ba bi o sane yade enti oba e no na yade na te kokora enira yete ho sunjim ko mu fi okora wasisatu oyi mo akosi o mesi aduma pono kiri rusu bia awo mo no na sisiri nyina asisa du lento na be wa wiki ni yade na sambai enti yade ndi ba mi ni o me na dawo sisi mi ma pa ni bitimu atseno enti ya na msaade na sunti ma no ko piasi ho na according to amanfo mu se obubu say no uza asiya no kwantemponda ho okoye no odi kan do ho nyina nti no hu ni se bi asabe himfo de ho ama abo paso mo nyedani omo no do nti aja omo twoma omo misa na he sanse ho no ho afu kakra nti odo no de omo se na nanom de ho ama no nti afi ade chi e ko no omo do ho okutapikas na amuno obubu abisia oba ye Facebook ne so abo Sompa 98.9 FM no be hwa ni so ade o ye akwa ebo adwuma owura Samuel Odonko eya assembly member wo Cheme electoral area ye wo Odumase Sunyani West mensini mu
ɛna wakyerɛ saa asɛm mu yi ɛde ama yɛn mesra so bɛka me ho ɛwɔ Facebook na picture ya me ba ba yi de akyerɛ wi de nyamia no nukure ni wo kura wo ha wo badwuru ye mata bitrimo de ne papa kuro an din de kato ɛwɔ brekum aposifo mo ensa soma me bia wadi mfia aduasan baako emu ne nyina ne sɛ ne baba wadi mfia du amienu 12 years osma no sɛ onkonkoto de fra no appetition cigarette bi emfamna no ma bofra ne 5 Ghana cedis Sompa wo FM posio ne da na etoso du enwotwe abofra na kwa nya de so abafie ma me nso to otwe na appetition ne cigarette anya bia wo bedi nkanum appetition na wie no watwe cigarette na boso na abofra sanse sika no kwakɔyira ye ntia wa ma ne de si ye no me kwa homa no Sunyani nsantwani ba ko wo no abutu brekum Chris FM I fallen eye landing B ne na atwetwe nkoma se abofra no yira 5 Ghana cedis no de na si landing B ma ho we no amaje oso na apom te sen oh yanko pombo mo ba de na do me nti ne hoye sompa mo so mo de ma tie for mo hwefo so ya ye ho ye sa tadwe na wawe mo no anuma ye dede do tokom no na ede na asibrekum kato aposifo achima me bia di mfia di asaba ko se ne bankoto petition anka wonu wie watwe cigarette aguso ama ne sa watimi Sompa FM yo menua mamenchi a awia sompa motiefo no mahwefo gina na memfa momra eye boro mantem eye brekum na empanifo kasa bi aye kapa na sa kasa no emede pa ya sene ya so na betire ehu ne badwam no eyan kampempi na kai hu se ne hu hia na aboa kwaku beduru fi a mpanin se yamfra na dwe niti wo hode na nso de ko ne yede homa so eye bibi maami ya wadi nyamra semi edi a yede fra no eye oba Cynthia kitamfinsia no mako eye aduasa eko na aduasa mensa so na de na si maami ni ana suma wodo ankasa ne baba wa wadi mfinsia dum yenu so wu won filipe kum kato bia ba bi ehye koda no so won ko na ja won koto aperi ogogoro moti asakere bi emfamra na won wi e pa ka chere se ensesa mbeka entise wo ba won to cigarette bi emfamra no na akwada nsam wonim bibi wa bra akwada ne kono na wodi agro kakra adu mom na ko na msoma sikai aya 5 Ghana cedi ekofri to ye yiraye akwara ne pesika ne bia wonhu enenti wodi na ne sankyerem ewo bia ya wo mote ewo kato ho no na wo baduru ya na maamene bi sane hye sika na amede soma ho no ene niam na meka se koto no ewo hemfa akwara ne sio sika na yira niam na ma maamene tihye wo boada sika na meje menibi ewo na maamene ka se ne ba akwara keto amaadwoa finsia dum yenu sere akwara no enkodamu ho na wonkofa ayowa esi wono won program ma no na wode ayo ne baba ya de akoda na anwe bone eninti ayo wo mo de to ne ma no wono ankasa na kopro de ye e ma ayo no hiti ye be 1 minute ma amiri wura da mu ho ape e no kan pro ne tom kada ne wo ma akoda na ankasa santu ayo ne ba ye wode ma ya pere ma meji ayo no e no kan akoda na tom paso atani ya sana ne wo tie tabe na ma pese na dwi akoda na boso ene ne wo sayo num ede kana krana ne kokoso wonye na koda ide tia me ma bia kumio sa na kato anehia wo mo fie bemben ene mo te akoda ide tiamu ene mo minia bodi na me mate fo join mo Facebook na on hwe ne a o ka no minim sa bofra ne tiam no waduru ho de atefo ken wo Facebook osompa ube wumfunyini na eka na ba ya ne bo ye wa hye won mu nyina ntu da dwan mo Facebook enti otetem na ye dan yo wa ba kwada no watiem no ana domfo mu bia mo fie no ebemben eye Cynthia ba bia ja wono so ne fie wono wo mo teye na wo mo de America beduru plan no na Cynthia ro ke pon no enti wo mo ye ya wo mo ntime nwuram the whole of me said this one more patch baby akona kwada na esuro anoye den Cynthia ade ayo na kana kwada na bo be minute mako kese mienu ntam ka ho mo wi ya na dia wo panya ayo no wo panya ya pe na ne honam no ebi teteka ayo neto
na wo mu wie yepe Cynthia bi e pro na akwara ne ti abonten no hada de ntam wo fo mo de Cynthia akwara we fira no wo ye nipa bonfo sa na wo tie wo mo de Cynthia koma aposifo na aposifo hu ade no mu ntime hwe e na mo twake Cynthia so akwada no won fa no nkopiem e wo asopiti se de be ye agya ye be hede ntento so na asema Cynthia efri na no ba nya ne so wo no ni ka pre ni dama na wo de ne ba na kopiem wo asopiti aposifo no hu so Cynthia yo bi asabi o hwe no a ka se wo mu ade e di nti o mu di treni no ka ho mo na wo mu to nkra efri akwada no ne papa ane papa to kwa ya wo ko ye adwuma enti o mo fra no wo ntimi ama sa da na de echi obaye no ka no be hu se ne ba na ye no na ja wotam ye bande ne kopiem ewo aye brekum abara sabe ba ko a ewo honom na ayare hwanum no ena apostle ba so Cynthia ne waye ne de waye ne ye ati wo de wo ko de na Cynthia bushafo na sere apostle for sen kebe ya wo munyo Cynthia na so Cynthia anyai apostle na nyai na ni asi wa chenya ne sa kwada no wo bra papa ne beturi ye no mo ta kwa ko asopiti no akwara nti sia na ho ye nanso ehu a ewo mu se wo mu so se dia akwara ne no fo no ebo na chi ebia wo ware a na wo mane ba no fusu a ano na eye ne po no ebia enko kantare na enko do bia ma akwada no ti bia obisa se sia yi ababa wo Cynthia wo ke awre ho samia SCC ya yeni akwara ne di nkobo na akwara ne nkomo na wodi nyane se enye ne edi nkan ne wo ma mi tembo no etieti na ya se nyina na we dia eye 5 Ghana cedi kana o ko yira na we ya bai ana na ye bisa ne so na ma me no wo no a ensa no no anenom joto no no anenom ana akwara na chiem so ma me ni klabi papa na wo ko da bi na ya wo to nsa no de ba ka na joto akwada kakra ni wi kura ka ho so maame wo le wi no no ka sei akwada no social welfare for abom na fe so no dosu for mpanimfo abom yehwe na yapa no ya sa ma na bo maame ne de wa kwesi fo nsam a omototo na no minia eti London ne papa aba bedru papa na bedru na ntia ye nya na sei papa no kura no osuro ba no every say ba no sene eneyi wonom nsa wosan so twoto no yesema Cynthia muade o kato yesi wo muade ba ko kura ntia amantem gofo no obi anka na asem obi a wonfere ade wo kana asem obehoro efenapa kosie nwumere ntia ma obi a mpese na no beto Cynthia no membom mema no so de yesi wada no se remote na wo control no ntia mema no so ntimi nka na asem ni ba ne so suro no ana Cynthia kotu ana mo nwe minia tene ba ko pe o se sia de ye se ne ba abranti de ona na o ba ko eti se o maame no wo aposifo aka che mebo a eti amena o ka sei aposifo aso asem no mu a firibe enura bia no na omo police station wada mbom enne na yenya mfa ye ni akiri se bia omo dia no ananse oda so hwelim Lande ma menya na fo ne di akiro na nyame adna de besibia no ma yaso atewa anwumre betu no di nkomo wan e won nsem sisi so mo di papa mo bonti ye ni di akiri de beto fa mo bia no ye ba be sompafo yo mesre me ma ne sa monko Facebook na monhwe aban no ayo na ne ma me de ahye ne nufu eye benkum ho no wa nufu ya fe na pegya ba kama fefefe Mami tumo de ne papa o de ayo na hye tunu fita ye ano na no ka ne nepo ho no chese akura benum ho no na papa kura nyini na nsabio onya ne kuna ka anya be ne kunu de ne katama background kakra mami na ne ho wa ye no kondole foto okọ Facebook a ubonse de city oyo oba na me kan nufu a o de wa hwe nufu on left no eno kwa na ya enhye danso kakra na wasanso de ayo ahyefa oh mewra ahonyako na owura fi maame ni dian oba Cynthia ana ne kunu saso nti oba ja chan hwe de no ate from no bi no be man timi nka na sem o de ayo na ebufi ofo oba Cynthia appetition just appetition 5 Ghana cedis just appetition plus a jot stick no back no call the fantastic keke Sompa TV Sunyani appetition jot
wahye ba no fo mepɛ sɛ ɔba na bɛdi asɛm wei sɛ de no kɔkɔtɔ ba ani nka simple ne sɛ maame yɛ de obɔ ne akyew ɛyɛ mfomso na baayɛ bremayon progomame baby ɔde hye abɔfra no fo no yɛnhye ne deɛ no 5 minutes pɛ maame ne de na agonto nte yawo pɛ 5 minutes pɛ yɛwie a baby a ɔde ne to asi akunya se ne to nifa no ɛno so 5 minutes pɛ ana 18 hɔ nso 18 hɔ kora deɛ ɔde yɛnkɔ hɔ ya hye so nyinaa 5 minutes yɛwie a ɔsɛ kɔ yɛde obɔ ne akyew kɔfie na kɔdidi da ma desem kokkoye koto dime absia odi achi e wo Facebook ne so abo Sompa 98.9 FM na hwani so ade o e bia sia setra nya ni kan o owura Samuel Kofi Ahiave Jamasi wono na ye chief executive officer de ma Buipa authority na oba ye bono ne mpatam ha banda ene na hinkuro juma enne wo madie ene se Banda Health Directorate no wo makwa kosisi office ya dan krama akumaku edu ene hyem ede ama adwumayefo a wo health directorate hon na owura Jamasi kasa no wose ebra Buipa authority ba banda mpatamu ho pe ene wo mode si wo mani so sen ade biara esesa adwumakuo ne ye ema ade hye wo mpatamu ho hehan wo no enoa na si wo mani so a wo mo ye wose ne senti enye health directorate office ne nkoa na wo masia ma wo mo se wo kɔ empatamu ho an wo ma ye baabi a wona enimu de e wo mfirinwuma ho ne wani ehunu sen wo ma ye sugar factory e wo ho enye no nkoa eye empatamu ho nso no ade ankrofo etan so eyi enam efiri ensuo mu eno so wo ma ye baabi a wo mu koyi ba wo de baba begu kama enwuma ne do aso obobo so sei committed to making a positive impact in the communities where we operate, such as the Banda district. Through unwavering dedication and collaborative efforts, we have achieved remarkable milestones in communities within the district. The establishment of the Banda Health Directorate marked a significant milestone for the district. The primary responsibility of the directorate was to ensure the effective application of Ghana Health Service policies at the district level. Prior to the construction of the Banda Health Directorate office block, Directorate faced challenges as they operated from the corridors of the Banda Community Clinic or even from their own homes. Recognizing the need for a dedicated office space, officials of the Directorate, in collaboration of the District Assembly, reached out to Buipa Authority in 2020 to seek support for the construction of an office. Under my leadership, the project received approval in 2021 with construction work swiftly commencing in 2022. The office block is designed to accommodate offices, including those for the Health Director, Human Resource and Administrative Officers, Principal Nursing Officer, Accountants, and other essential personnel. In addition, the office block features a cold room and a conference hall, further enhancing its functionality. Today, we gather to celebrate the completion of the Banda Health Directorate office block, a project that we believe will have a profound and lasting impact on the health administration of the community. Our team has worked tirelessly, leaving no stone unturned to ensure that this is completed to the highest of standards. Ora Samuel Kofi Ahiave Jamasi MCU Edema Buipa Authority. Yemfri Cynthia de anima Jack Chan. Na yemra akyerɛkyerɛfo nso ɛhɔ wɔne from National Teaching Council. Na yefri Cynthia de ma ba akyerɛkyerɛfo de na aba beto da kyerɛm sɛ akyerɛkyerɛfo rododo bɛ sɛ empim sia ɛkɔkan ye omunuanom ho. Anom ye bɛ sɛ empim so ɛne ahanso ne aduonu ɛnwɔtwe 7,728. Mutimi kwakɔtwerɛ ɛyɛ ensɔhwɛ. Na ɛno ana ne pani baako a enka no emra sebedwane de ma wɔn ɔtachima north. No no kran so yɛ so afa be de akyerɛ de ma wɔn ɔhwɛ de so nsɛm so ɔman Ghana mu ndisi amanyoko na breso. Na ɔpani de nsɛm atodwa kyerɛm sɛ sa ɛyɛ lansɛhya ɛyɛ exams no nyamea no nukure ni. Aban ne bɔ no homɔden na ɔfa kwan bia so sɛ ɔbɛgye ɛyɛ sika ɛde afra kyerɛkyerɛfo na so ɔpɛkwan bi so agye sika. Esan sa wohwɛ kwan a ɔfa so a ɔfeli ɛyɛ akyerɛkyerɛfo ne bia nyamea no nukure ni. Entwa yɛ kra. Ebeto dwa kyerɛm sɛ ɛyɛ National Teaching ɛyɛ Council. Wɔn nso yɛ wɔn de ba bɛto dwa kyɛ sɛ ɛyɛ Ghana Teachers ɛyɛ Licensure Exams no. Wɔn a wɔn dodoɔ no
bese empim so ne ahenso ne aduonu enwotwe no emu empim siam nan ne aduonu enwotwe 6451 ena weye emu apem baako ahanu ene adiosonson omo no ade betuba kasanko omo huson omatwere adinkunim eno no wura ne nne so mpa afma bra na kwame nkwantabisa twetwe nkomo na odi to jata say aden mampani na nadoda nkwaku fado saa de na naban no omo eye no entwaye kra esense aban na abomodin ansem obedede Ghana fo omo ya kyerɛkyerɛfo sebo matwere wi a oso mutum nya adwuma ya na posto mu na nko mo kwkyerɛ de no munya bibi kakra de hwe abusua no aban no so fa kwan bia so sika kakra mo nya gu ombotom no obesan so age ade afiri wo mo ho no ne na kwame nkwantabisa twetwe nkomo no wo kyerɛ mu sei Obibia our College of Education, I've been moving in an almost less to more than bare for months. Because I won't be a poor, I won't get to come to the moment, and I want them from the Bob, almost and your maintenance here, computer, can open your car, claim your book. Ya can't buy over the cup of Mono and you said, I found media now uncle. Not so clear. You dear to do a thing. I could not go to obey them as you had to school. Now, dear, what are the story of Ukra? Only a war at Yamuno, obey them was my that is the problem. And see, NCC or William Sorgan, and no much to my new British education. I had to get it up for me. It is around grandpa and what's our program? No. President kinds of things. So they answer her to you pay more than 1,500 Ghana, 1,500 Ghana. Unfair. It's rather unfair. And if you don't get paid, income is the kake. Normally to appear of the fair idea. And here cost you the woman farm yourself and stop education. Young farmer yourself and Tunche Ayera Nidin and Kanube Pemo and this Amanyo Konuma. Ayera Alestreme. Oh no yamra shebe dwani de ma no tachuma no fro no kran so deputy education minister. Ewo man Ghana na de sansem we atudwa. Yan konsam foforo mu ahafo mantam twetwerefo de ma NPP amanyokoriye nana antwi Eric. Wode atudwa se ewom Ghana ban omampani His Excellency nana rudi anim akọ IMF akọpem FM. Na so ro nkyere se wo man na dane abutun. Wose mpuntuo pa bunkam fa so wo mai mu. Na okasa sei. Oman yo no mo bebre o ha ye tu manamo yo akwan o ha ye yo bridges o ha ye yo school down we be yesie yo wa hihye bebre akatwere tia e wa kaska enyina nyum se sa 600 million aba no eno nko a entimi nye sa eno mo nyina esa ntihye bia reforms bia e di ba ye guso e di aba obi ani ma ye no ebinim wo ha ikura ni ya ho kyerɛ kakra ai sa refina ne bo qualify ya ma ye certificate IMF sikaya ya shasia ye di dwuma no nti ye ma amanfo a man for to me, they say I am a scanner bedu on Kuadi. Reforms bia, yes, yeah, that reforms me na a boy, cram a qualifier, that reforms me na a boy, Sabri, the resource, papa, at Yabano. Sabi, a count like Sabi, who is a Pomagrano, then Sukrata, a Togupumbi. The can say, I have a scano, but all right. You might be a CDG, and my own high, you might be a CTMD, and my normal idea, Saka, I say to me, I'm a gunner for him, Mubiano, say. Abano the finance ministry ni be share beboa ama contractors e di omuka betumi aboa ama school feeding share e etimitua epetueska emo mutumi bomodi aze betumi anu aduane ama ye nkura etimi adi share policies we be aban eye no se de be ya sa policies we nyina no yentimi enya nto we betuma to aso e de ese etimi pigem kakra to ano eno achi enopani ni kire se utumi bisa NDC amanyokuo se efi bra motena adwaso papa Rollins abra so besi se omampani dada mahama mamu okwa awieye no monka di amaye so bi mada Ghana mamu ana won wutiti wom tiri ho wo se NDC fo ni hwe ma Ghana fo ye wo mamu ha NDC abe yo mai so sometime na MPP so yaba omo free ho between 2009 and 2016 for about 8 years. The GDP say they challenge NDC for on several occasions. Say per se you policy back one NDC for Ediaba. Say be quite different there.
ye die foforo kora apart from say ye koye kwan ye kosi school dan ye kosi health institution ye tua adwuma foka there hasn't been any new policy NDC for ba Ghana for between the say we any idea NDC for the aba and it's so quite different say ye fanyina so ne fanto abama NDC for be moving forward even now se see akora I say omako yom panifo nyina wi fagbara wi they challenge omo say die na ye so sonko a omo de eba se bi system na o se sia no epini ho a omo nche omo e one single policy a omo so omo sa ba eba mu bi mu omo de eba na Ghana for hwe so ne fanyina so ye nto abama omo 2024 minua ebini ho Ora Erikantri aya twetwe for the ma NPP amanyoko wo ahafo mantam Kasebono ekọ ne nkokrabom na yenkwai said the broda ne da ewo eya sompa adwade so ewo ukwada bia no ane ko na nabusumadwam na enuoma bo se na esitie ne nne pa ni ko na nabusumadwam ho ye aso ato aburagu one nkokọ mpa aburu na di no mo hwete no we da ha we gina ha love your ma meje so achiameni mo apombo ko de nyame adom na nso yo na nabusumadwam Sain and na ho city and your boat to saying adwadifo no so na ho nso te saying ne de niema no ya tutumpa said de na etie last 2 weeks no ene de ahwiri koso bebrebe bi wo nso a ejina de ejina ene bi wo so a eso ate bet NTPs hanso yan hwe niema no bo ne bidie apagya kosoro de apagya kosoro ne ye bayire last 2 weeks na de emu pagya kakra no miensa ye 50 cedis se akwa kodru 70 cedis ena de na eye enkuma kakra no so ye 40 cedis se akodru 60 cedis Sompa FM ena abro bottom no na ye 7.5 ye se akwa akodru 8 million ena ambe share emon so de eshemu 5 no ye 400 cedis se eso ate about 350 ena me share jeni so jeni bo ayedin de omo friend rubber kwaku dwemfo friend rubber kwaku no last week na ye 70 cedis say 85 cedis ena banche no said de no musi hye no ehwi baro ni mu no first na ye mapia ye 100 cedis be say enye makra e de dem finfin wo kakra eno so 100 cedis o monte so bancha ye koke eso ne bo aye dem pa ne na kofufu so die so beti ena board ye no so eduro no de mu pagya kakra no first na ye 70 cedis say akodu 90 cedis ena de na eye nkuma kakra nso ye 60 say no so ne nam 80 cedis wow ena entos no rubber kwaku no eno so kanene no mo hye ne mapi 200 cedis say enyema 200 cedis nes o mate so o mayi so kakra ena mo de age 200 cedis ti we ne de ne na nabosumadwam ne ma okoye no do ne krotua sikodi wadanse na hwa de pa na adwadifo no to ne kese de na mo to ye banche ne boode no eno na mo to ne kese eno so ne ate so no banche ne de ne boye den kakra boode ne so boye den so na mo to ti boode ne duro na esen kese pani ya 90 cedis 90 Ghana cedis and de mu odu no boode e keka ko 100 Ghana cedis sanetie ena nkuma no so ye 80 cedis one who planting for food and jobs ni bi wo ho mba cho de bi me hu bi wo ho no nti na chese duane bo no kosoro ye hye ne mana ya teso sa nyaado asoso bo aye den pa de na first o mo hye no rubber kwaku ni mu no first na ye 70 say akodru 100 cedis nso mo so mu nyi 5 cedis kra sa mo yi 37 eko me na wasene mfansi na nasambia na o twese ne mokwa mo nhwe ye ntade hyem de keke ka ho boxes ne underwear no ne pieto no no ba chomati yo na mo de abre ye na ye nuaba eye ama ajewa fiajewa ho ama ajewa ye na no ase se okọ na ode na ne krotua wese na de ekoso wo na nabosumadwam wode ho bo ade abre nyako ofufudie so ate mo for be na ka a friend of our guest was de bo na hiniga oh yeah yo Ready me makacha doctors na me say wo monhwe no mangaze ye tua fufuo yemfa kasebo no ensi kasebo demfo nyina na tim so asene boaye emede nomiensa kasebo edebro Mary sanso na Lovia yenua be ma na Kwame Nkwanta bi sanso ebe boaye ne
samufo pani eye yera Dennis Pepra wano so de call eye abafo 10 times so DJ Kazopi sanso ana eye mia minu akuma Peter Kofi Brown one eye yenu abema baako no Bright ana so ono so de simple ba enche Prince on yo me ma din bia no agene sa na no nyina ya brofudin ye ne atra se de bra ye me o kira me kwasi ni mo mene akua nyako abro no ma ye sori na ye wuraboaje bodi yawo e de Sompa drive atoaso Amanfwe jackpot mu hini nabo betwe atina kese jackpot ni